miensa no abo adehyeman ma mimo bibia ha ede mobile sompa no miensa bremo akan kase eboso na meka wo se kase ebo nya yenkwan ya ho oden enyumakuo binom ekrokra yemo na awie nso ne ho ayedin a masin konwa nsema hodo amensa kan se mfu adawro ma waso ne so no meba ba kenkan ede asomwo kase yi efre sompa ede okra chipon so fi de kese so a etwa ne ho ede afa sompa ha ani nsia chipo baako TECHIMAN na awie asedan konfaba 21st clinic se onu sukra yemu dendendem eba na siatika ho nsensem de a fa akodan wo mom kebi buaben onu so sa dansifo nyina ene asamde na aba enti uye fiewura anasa fei ena abesi wudan dia kebi buaben wosebra edansi ono manyina anom wonsa ebeka bi enyumakuo we nom ena hwei omukra memu a kase no meba abekenkan ede amawom na awie nsema hodo a etodwa de edi akotene ewo kase ni mu bi enesem monto aba mame na mebeye mabru anoboaboafo ewo nkransa anafo abato mpesua so na anisode hu amewo no esompa hwan ona de saa de sedie atodwa tawaso e kase mu obenya mu nkyerkyere mu MPP abato ehum sem kreye mu no bono poyemante mu titneni de ma abato ho nsem wono nso wadi nsem bi atodwa sepeti no ayekra do bibia de dana komu a echese abato no ebeba so na awie eno nso mu nsem wo beti bi eja enya abasa amre de abrewa atumi ayipoma kwemu a Ghana emra hyebedwam mra bi mu wo ho asese yi wo mo eja tum amana abaye mra ebi ye trabuna na eno nsensem na donkuma ne se omo ntiase na eno nso emu nsem se de ba ye ewo mra hyebedwam no yama no bofo eto ye nkra awie ya di mu nsem bi so ebemman abusuansam ne de dosun kakre na mapone ho e de achewa mekenka ne kase kwanso e de amawo awie mi amaje pinye na anyo miensan kase egbeyi mekenka ne de asomowo e de ameje so aje ABENA ATAA GYAMFUWAAH amono wodi amono mamenye mre na fei ensam no ye no mu asuko emfa mamu Yenfi asiye nkransa anafo abato mpesua so bono apoye mantan emom MPP fo abato nyame ya adom a eba so mpesua so abato no saa mere de emu apipa na no manso so egugu akoma bibia ekonenem na openikesi bi nso atweneti a wo kire musa won kransa anafo abato mpesua so no MPP amanyoko obesre delegate se nyankopon ya adom a memede ebe ne kwasi adaso no wo monto aba na wo munyi no se mabru no anoboaboafo ewo nkransa anafo mpesua eso ebisanu so ade hunu a wokura no emu odupa obetumi aboa atoto no ama MPP party no so no atumi ayekra behwe ewo nkransa anafo ene ne mpatem na owura wowusu Daniel edin adodo na adinim no ewo nkransa anafo ne mpatem eyo so no ba wono ena chese na probomu wane nsemtwafo atwetwe nkoma wo kire mu se wo bese delegate pa se nyankopon ya adomu a wo momfa sa dibre no monto aba no fama no enyo no nko a ni nu ebinim ka no ho mo so pri sa dibre no enso tosum ye no enti ballot paper ye de ma wa na ye delegate na watintim de ama no na so be ye constituency youth organizer obetumi aboa kanu masisi ani no ma bia TECHIMAN enkoyie no wobese bekoye na MPP party no so agina ne naso na wonya ma yenkra no wo ye bi pa emabuna ye de omututu adwuma mu ewo nkra nsa na fo ne mpatem no ne nyina mu no wogina mu dendenden nti we kire se anusode hunu ne so papa na de ka hu bia anusode hunu de party ma esoma no de se de brane na wobeye ne nyina nso no wode bi tu nsantwafo animu a sompa kase yenso yenya bi against for MPP for moto aba no yes ro mo se omo se bitima ya adwuma no ye hwe nkranza no ma TECHIMAN youth organizer wadwuma but enam se TECHIMAN na wo nkranza ango check ye gu ntino ye nko honom youth organizer bi anko ho ntino ama TECHIMAN agu a sesei ena fina ye nya sa ne so de hu ye feja TECHIMAN na ye de abo MPP ewo nkranza no na na tosimi nu ase chembia no MPP youth organizers a ye ba no ya ba say ye di youth organizer no ewo nkranza kurum nko a election time ebe so a ene ye organize food kese pa na yakozesa ye nuama omo ko nketu mu no e di abeka ho nanso e wo say separate no ye dodo ene pray
tina na se ye de pe abana dia na o si di kan ko nkurase ye to abama ni etimi weni a ezi di kan ko nkurase no kronke mu no na ye koye ho adwuma se games na ye ne hanom no ye start organize bi wo sa kronke ni na o muso nya sa euphoria na o munya sa adɔ no e de ma pe tina na se duru wona se ye bibi wo nkranza akona ka so omumra don wo ho ne ntino obenya don kese e di aye ana ye to so bi so ase nkranza hanom ye youth wings e wo nyina ezi ni ahonka bia ni enti ye ba ye beboa at state youth wings e wo mpatamu ba bia no pa bi fruit bi na ye ko ne di peja MPP amanyokuru no anim ama na ye ni padodo no akono ama omu atimi ababi enti we ne niema miensa eye me call mandate as a youth organizer omu ayede omu toto adwuma minsa no adwuma de egusu ayeye eto aba no wi aye beto asoso ne yasa aye no Atiefo ani amuti yen eye owura wowusu Daniel na hotedin eye wosono ba wono na watwini ti a wosire delegate nyame ya adoma abato a eba so memede wa MPP mu no wo monsoma no na wono obekọ ope youth organizer wo mpasua no eso Metwa kase bono eso na wo abato emu ayi na ene no pa de akye bia so ewo TECHIMAN wo ha ni sia chipo ba ko FM video case yeso wa hina champom wo se de akwa no emere no Eben no wa MPP abato ye mu no ene yenhwe bunapoye mante bu nyina eba na abato ho nsensem am opani a onumanyamfo a otitinani am wo moyi no se wo hweso no yenhwe na ye ne no emonkomo ebise wadi atudwa se yame adoma mpasua so abato no mu emu beda ho fan bibia bekoso jojo watimi aka me bia ma asumdwe nko a na beba enti no manyina nso gu akwam a kire se peti no ene abato ho no manyina no bibia aye krado a bibia bekoso fan woni manyafo Ibrahim Bukari Baba na ubepie mo ewo bunapoye mantem dia ene edin a dudo na de frɛ no dudo na di nim no eye chairman abi anase the game changer wono ene wo ahina champoto nsa frɛ no a na sa asem yo kan yema da bonkata nyina kra no ene de no omubahu dawuro no wone no ebo ho nkoma kyese woje ho enkyerɛkyerɛmu na no ena chairman abi wo kyerɛ mu se no kra samre die no ma bibia de dana kwamu anyo ono nkwa na hoden ebisese bio ba ma bia oboba bra no nya sika no ye ka se wo ba pa bi ene ebo na chidom enti na hoden ono nkwa na hoden de anko ntumi nanso peti mpanifo enya chitafo nyina ena cheso mo aboa no a wade bibia gugu akwamu a nyame ya adoma meme dani kwasi ade di anim ye na watwi ya wiehwe MPP mpasua so abato no wasi bibia ebekoso fine bibia mu ebeda ho enti wade asedan so kra ma peti mpanifo ene obi bia obo aye ema sesi antoto bibia nso atumi agirejane nanso na nchechemu a chama abi wade ma wo na champom wade a chembe adwumadi so ewo TECHIMAN no ebini boa aso a ebe kwa akoto aba binu beto no nda binu ma to kwati aba no metini ejina fidi so aka strong team they were regional level and our regional executive committee ba so for yes party so party atanayo region mo mebbo safu nyina ba so fiche kure me ke hu je be ma bi obo modena na nyo no nko na ba ofabi sta na chi sani aye in second ni bi ya de ko ya no mu pesi ni ma ba so ba ono ne team very strong team abere di ma it is super ne secretary nti regional executive sa mutual na premier ne bobia ba so ma boa ma so so ma di na bedu for so edu ni sure de egwa mi fa de ko to aba be tuno asubiri na ye na asubiri na MPP ma ye wo mu isihadio na yenka bumu ye nya no ayesene ko achen nipa wakasa ye eye chairman abi na wowie ye no wahene esantoto na no ewo wade chebe adwumade kura no so no obisa no se abato nyame ya adomu a mofi ase a wo a wato anum tue ya wo kire se bibia de dana kwam ntemu beda ho fan no
ehia ben ene hia se sa abato ekura no etumi eba so na eno nso chama abi echirimu ya pa me se ba bebe she police station so na o fa ni pa ni party dem ni pedi fa so baba dike brae to abano dem be yem to fu abeka ba to so na yem sa fo ni issue them your trust the room ba so bebe to na se the logo suffering to the lecturer executive so you baby if you are feeling do about the Jaffa the shirts that they were feeling to into fear can be a part if you're very a big German armor original executive ya teacher to me am business they will be the mentioning that we need to go so parking the abattoir mountain has so which is so you be a kotwa no meaning na account for national executive about 2 years is your atiefo ni eye chairman abi wono na bono poyema ntem oye titene edema MPP amanyoko no nso na omo abato ho nsem wo hweso we nyina eye nkomoba ennedain ade ache bi adwumadie so wo sompa wo ha ani nsia chipo baako TECHIMAN etumi ekosom nana obiri kran entry nana nso ede nsem bia todwa wodi afutuo ama ganafo nyina se nyame wadom na unya sika na akope asase a wo je free pani bia honom muoni na hopa se ebensu a hwe se wonyi sa asase na nka so ebensu kura mani abere mu sika entino mekata nsu nani na masimi dan ma ya majapade ewo ho nana kiremu awe no emwa kura ebise si atore ncham a ekoso wa mamu no ni nyina ejina saade we so wono anani tuapa se bebia wo kosi fie yo kosi da no ensuo da ho ensuo ni so wasimom sikati ma ye felin na wa keka no masiani ensu tobrem na fensuo yiri afo ni na japade ama krakra etumi ehwere ne nkwa de esi ye na anu ewon kram ene wo mamu no ye da so ebobo hu a titu ne ani ntire edaso kira adwen etufo na nana obi kran entwi bosi akon obepiemo ewo TECHIMAN bono poyema ntan emuam eba no dawubo efa amamuo emuko no ano na nana eno ne nsamtwafo bonkomo ena wosrese wobesre gana fo pa se saade no yentwe ye ho emfa emfiri ho wonya sika na wo sifia pese wo nkosi ensi babia ensuo wo na wonso bibi sa atore nchen bi etesa no so entumi emma nana ne nsem a wode tensantwafo anim no yentie bi Fiena basisi dudu na omu asi ewo waterway yeka waterway asase ne wo ha asase bia no nsanwe ni adu de asase wo ha yewo ba bi ensuti fa isane ta bia sa no nsifi wa bi nsifi enkroshe eho no uja se de bia isuri ni de bia de asa akọ eni ye ba akọ ye ba bi wo nso fi kura no ye nso fi enchi isane se asase no isane nti ba bi wo akọ ni isuri ti fa na e content konsu na ba Yo, man, esi don't can show up to a bunch of shoes, and yes, echo, you can see get talk na India, na echo, Susan echo, would be Susan Tao, you answer baby anka, you should be asa, a this son, another son up on a few, this you know, essentially a cow. And I dare say you look about you according to see, maybe a cook, I'm a bit to feel her, so continuous here, so sadly, telling me at this, so continuous here, as I see you that we have a mental. Oza kazi ogana mra kana zie maninka ebi ahon kwada ba obi kwa no kan no so onu kan de mu bitini ko yimchi afan ba fia manika no so no wosisi onko ve ifo ho no anto wa to no senso no dia broku nsu kan nti e wo se yeye nya adishia ke sibi efini se de be ya ebi ntoye atiefo nipa otene nkan eye nana obri kran entry boys yakon na nana owie ye pe na wosan de afutuo eto aso se wo besreti mamufo pa se nei unya bia ye bi na wusi ufie nu a wasi duadua grass ibi na duadua nnua
afensesi anogana ya Yesu atrapa waye ya na watotas bebia fom danachi ni bebia gata kura nam ni fie chi onya kura obatum ties wasi we nyina no eka ho bi na ensuo to a etumi yirifa timamfo ne ajapade me yehwe akrakra abrofo am de baye no wosi fie kura he bebia ensuo to a ensuo no betumi afa pia ma ne ho ato no a eho no no wohwe obedua grass bi kama pa na ensuo to a na asa akwan no da ho na ensuo ni namu a gata na bibia kama ahonidie na bibia ekoso ento obesere se yanso yenya sa akwanya bia fi se na nanom tete no omo sifie hyehye ye ma kwan di dam bonso wasifi wadua nua wadua grass tese wadua no ma bebre wonam abonten so amframa fa ho empo na yese na ye tete no na omunim se ade wanyina ntese yenya ya ba yese ye ni ate nei ya wo omanya ani bie ne ani tie na ekoso manya sabio nimdie adoso ento obesere se nimdie adoso no yemma yenso yani na ho ewo ya dansie mu ewo kwan ya yebefa so na ya tenante de be ya to yire nchema ti se ebenom so no emma bie mu fi se esi na ye hwera kra nya de a obetumi ayema nipa no asan ba nkwamu biem na emo so hwe ho ye na obo ho banya enumom eneye afutuo no so no sei eno de maje Dana basizi na assembly for nadu for bashare be bia sifia ti nsin tara ho no ne azini na elisa ne manaba be wa ni na sisi zadan ma kwanza da ho na nchu no itinye be bi fa afi be bi so a ti be gigato na sa nyembe na nanomo inta se emani partner so bia bi gigato se hade enton hade da ho ne ande no Yes, what one of the countries that I see that the theater, any one theater, children, I see a was here, send the first one, grass, dear, this is the DIA yet to pass, the DIA to pass, pavement blossom, the here, proper architecture, you know, once if you go here, then two will be attacked, a view of what you should be seeing everyone unknown, the non share, walk up and assassin, wedding, a movie in the way, the women, so the DIA to pass, it is sure everywhere, in Tinko, in Tinko, this is but get it married anantiako je never be an amfana na national akaita ni na eka I see ni na enye stars ni fiti ya to ka buruni kwa za bore sa ni ma be ni kuma binia graso ya oji fina baye grass kama ni na shun to ni re gan na mare Atiefo ani eye nana obri kran entwie obepiem wo bona po emantam a TECHIMAN ha na obutu a wodi ne dwuma na eba na mamuo na afen so no mpuntuom nsam a ne se yenkasa yenche yadwo yemahu dawura nana ekwo no mate no wono na woye pani a woda wo mo ano Sompa no miensa beremo kaseyebo eno ana megusu a mekenkan ede amawem na yeto aso na yawremu ewan sanfufuro mu dia na nopa wade ache bia adwumadie so na owo ahwe champon wodi dwuma pa na ne yetufan kopie mu ewan kramrahye bedwam Ghana mrahye bedwafie na ne nyina nse no a mrahye bedwafie ekwatenase na atenase ni mu no nsem bebre na beto dwa wo mu bobo ho a esi anka tadwa kosuafo wo man ka yate dene esi atete no tabuna koto mu a na ewo ho no na eboa amanipa sitrem wantwu eni de kokkoso nom na yetumi siesie ne ntempa afensu ya nananom na amra ni bi nso ewo mu nsam ti so obi kobokro no obi koye bibia asusu sew no de ede ohaw ne entokwa beba eni nananim anim na yede nipa na kopiem ne yesiesie na ye kama ene yase mamranti yade bibia abomu a bibia semde bia na no ena abanya aba ne abanya watwamu obi aboso obeye bi ede aboane ahwese saa ye tete kwantempon no ke betumi asan akofa so biemu ano na no mra eno nsem yakuchire gu eye nkrata so se mo bekwa akobobo ho agye atum na ye mra o memu no na akwa bibia wo ho eno agye abrewa ayipomakomu a enei trabuna ene de kan ho se yamfatum ni bi manananom na bibi se yo mo so transe na wo mo mfa yie anto yie no esi asesa amra no yaje atumu a enke ba be ye adwuma na domkuma wo mra hyebedwafie tiremu a trabuna na ene trabuna koto a yesan de ba no de ene o mususu se anhwa amanyo sembinom ebetumi abam enti eba ne se obi ho kan yesi yamfa nfasa akwan so na amanyo ko wo mu no se obi kra ne nya adwen ebetumi ede nsem bebre na aba na sasam no ene na no pade achi bia so wo ne champion se ne na Ghana mna hyebedwa
Bueno, enua, naucha, sompa, ema, akutia, pa. Entina wose wowuramu awamrahye bedwam na yensem twani yenua bema oponchecheku wono enhenura mrahye bedwam ho nsam ne asetro mokọ nyina no na nani kotu awisia ne hwetia esantamu na woso ne no bọ ho komo na waji nchirechiremu se no ade beto odwa no a na edonkuma ne se wo monti ase ema samra no esusu se yeba abeja tum na afi yede adwuma wo mamu no atumi abaso no wo mo yenchiremu adugodi airport ntia omuhunu ya na edomkume wamna shebedwam na womo ekekasa na no enenam so a yensem twani ya de nyina obutumo ewon kran na ba ne mra shebedwam atenasiem ne mra shebedwam ane ba wono ano de sompa ene wahene atwetwe nkomo na wono so okirechire nsemu a awia nsemu a wadi tu dwa no ebinie bra edu tribunal bill you ena China kata ira aba key for money babin ankasa beji ekunyane na oche media I am controversial kakra right na se bium be si tisenye ye pass LGBTQ bill no bra na winibo ye pass bill no pass ya o sanso echi eyempen fo adwini nsi bill no se wo se sanso hwebiu no nti no ani di ono ankasa ebe tra akonyamu ehwe se bibia betimi atoto na akwemu na domkuma ni rezi concern efa eye tribunal bill yi ehun right tribunal bill eye bia kwa se teteno na ye mana nan matra nkunya ho kwan mu di asem ahemfie no bi na akwakoyo na we ni die ye no asem di bia ye nye te seni ni di no ahemfie no any indiano ombe se ye tribunal court anase benya tribunal wo ho no ma ho ni be di asem Wei eni nchirechiremu a yensem twani obutumo ewon kran mrahye bedwafie wo ponchecheku odemaye ewa bro wo hene champon woto nsafre no ewa de ache bia dwumadie so ewa sompa oha eni nsiachipo ba ko TECHIMAN sompa kasiye no yentufa na yemfa nkopie mo ewa obono mantanu emo na abono mantamu so no apomudimo no primary healthcare ho hyehyɛ ya ene ya ban di abai sai ba ya apomudi bedu obi aboboa no na obi aso aho ahenhan no eno na wowura kofinya akom wono so di nsem bi atodwa wono na woye peni kopiemu bono mantani mu a oye coordinator edema free primary healthcare na wo kire se enye bibia na ye free enye bibia na ye kwakwa anya saa ene ho dodo na kwa ya sabi a muso nya do mbenya sika na wo modi di wo mudwuma na emom sa wo kwa wo insurance card ya faka wo ho efisenya bibia na obenya no famekwa nsem ro kan ye no yenya bi services nye bibia na nipa no ba akomudia yeresabia eye free into the basic promotive services and preventive services na say eye free say the be nipa no enyare kra na anayade no yebehu aso ano ntem na say yade a e wo say ye manaduro ne tie here health insurance we yare a here health insurance nti e wo say okwa I think there is about 95% of Ghanaians register for health insurance but you will be insurance ko renew okwayare sabia fako say screening no ba na we say ye ma wadura na health insurance no aso no enye sa one your facilities be bre be boka okwa osi obi abaye free na wa hwede na o de drama na okọ ubewie no nya baabi obenya waduru usika free wa boka ntimisro is the basic preventive and promotive services no ye free enye bibia
Ani ayewura kofinya konwono na waye bonomantano penia wada free premier healthcare dwumadie no anno kasieboyi yemfase danfama 21st clinic se ono so be so yasne osika famu wasememo amane se na tipa ya na akomaya de ene ntirim ha nyina fabra no mobetu asiama akra tituru ne siatika no to asintine twon sano a ya tese ode ho ene untimi ntena so na ya sensene untimi ne de siatika wo kwa yebemu odu ebetu asiakra bi so mo eno kofa bai wo mo so na yehwehwemu ho adura ye de kan wa tese ehunu ni biem ehunu no ne ye de massage papa bi nso aka ho eno no na nsa na ho ato so ehunu ni ntam na akọ 21st ho ntam a wo ho beto na nsa kura nuru menko chinchin ya de ne de kan wa nhwa obaye won samansie awiai 21st clinic kraba tone makuma kudunum ewo manmu a omuguso omubie bia enti ba bia wo bia no 21st Eben we me okura no a obetimi afre number yi na wonso mpanifo no age wo so 0540 311 awiasedan confirm 21st clinic KB Boabin Company Limited ene mo amota TECHIMAN ne mpatam nyina hansu akumase kwane so bompene twato kra no woye ne ES oil filling station edin hwani mu dansifo nyina mo nkọ ho dansie no manyina obenya bi ewo KB Boabin aso ye enti mesrew okwa wo se ope iron rods ope cement ope nadoa ne nyina obenya bi ato ebra watete so na wasanso eche wade awie ono so ka ho bi ena kasiebwe eduru aboboa no mamenyina so fase danfama maboa fue na afei womonso omoboa mewo so mpaka siedem makasiebwe baye manager abojibo manager Philip no nyina ba asara mu nyina ewo kasiedem systematic press asedan confirm maw minu abema ba kope Eben sunie omu nyina eboa ye bad Facebook hu nsam so de a edomo abam omo ano de enso kwata media no so fefefe monso omohwe ye ne madwenche baye no nyame osira mu nyina na wusu fa semche aka Shaggy na nanso wakasie demu ebi awiei ensom otodwa na edoso MPP abato ya yebeto mpesua so abato no yehwe anum se nyame yadoma na watwe awie yebeba so Enkransan South wura Daniel owusu watweniti so beso bobo maburu na no na wose anisade hunu ne so enti delegate emwa no awiei utimonsem Ebanu bona poye mantamu nso a MPP for abatu ya wura eye IB the game changer eno no chama IB wono nso dia tudwa se bibia de na kwam abato ne mu beda ho fan na afi nso no asomdwe bibia de na kwam a nyame ya adoma bibia ebeba so eno nso ho nkomo ene nsem odi tudwa ne nyina no ye de bi esomwo mede wasi awiai mi ameje penie na kasie mewesa ye wakankasem ede ma wo midin ABENA ATAA GYAMFUWAAH amono wodi amono memammo anitia mejewo enyado SOMPA drive to aso Enkransan SOMPA